enti no somfoɔ no deɛ wɔn yɛ tuturafo wɔn kasa boom fear and panic so on be confused nipa on be say nipa adwene ebetete nuane nuantem ebehye nipa bufuo ede ɔhaw bɛba sumsumfoɔ sɛ hey wo out to hɔ no akyɛ sɔre gra hɔ na nya maami we sɔre. This woman stand up. The one seated at the wall. Stand over there. I am reminding you of something. Me cross sunsun me kunu so papa fie enta se me de den na ebeto wo de papa fie fo. So I visited her in a dream. And I me kyerɛ no first and second year see ye nyina se enye kwa. Wow, the sumsumfoɔ ne deɛ. Praise the Lord. Hallelujah. Na baako nya abɔdamfoɔ na baako yɛ abɔdamfoɔ. Nti sumsumsɛm deɛ abɔdam nko a. Yes. Tutura nko. Sumsumsɛm betumi ama wɔne wɔ yere a mote fɛfɛɛfɛ a mo akɔ di nsi aka ntam. Sumsumsɛm betumi ama mo adane atamfo sese ya. Sum. And I showed to her the first and second that it wasn't normal. It was an evil person doing that against her. Ufro home and now who ban a don and no to free the home yaden. So sum sembit to me a babette temontem and dear would she now won't she? And I showed to her the first and second that it wasn't normal. It was an evil person doing that against her. So some kase abayibo. See a chira bayifo wa so de. Say ye pa ahonhomone ntohontoma. Say ye chira de wo yo. Ti oti asore no. Na wa mobayi a nipa ma. Ade ana nipa chiri eye adwensa kyerasem. Nemom so okwa asore a na ohwehwe se nipa otese no be kire ne nipa oye no. Brewade di mi frɛ adwuma ya sene na sabre na saade na hyase. One me kansem bebre na nipa tu kodi saade na chi. One ye tu kodi akire no emu be ya 75% awu a wo manya nkwa. One de ogidie nyina wura mu se nipa otimi huhuru mu nsɛm de ɔno ne nyame nipa. Yesu wa mewu se sɛde be ya ebetimi akunkum ya tamfo. Enyanti na Yesu be wuye o. Anani wo ne sanete. Sɛde be ya ye gina ebetimi akun ya tamfo. Ne abayifu ewo ye fie. Ene na san kyerɛkyerɛ no ne firi he. Eti munuanom bebre emma ne fa kwan foforo so. Enya awurade akwan. Nanso tunofo a onyai. Eti yenkwa sɔre na yakɔ ebisa ɛwɔ sɔfo no hɔ sɛ odifo no hɔ sɛ hwan na ɛyɛ me. Eyi na Yesu ba ɛfa na ɔtena ya kɔfɔ kaka ne nsɛm kyerɛ na ɔka kyerɛ obi sɛ obi na ɛyɛ wo. Adwensa kyerɛ nsɛm nko a na ɔbɛkae. Ade nti na mo deɛ mo dane asɛm no na mo ayɛ deɛ mo makoma pɛ na mo wie a masan pere ahotɔ. Baabi a mo gyina no ahotɔ ntimi ma hɔ. Wahotɔ no ɛwɔ adwensa kyerɛ. Eti adeɛ frɛ no sɛ sakyera wadwen deɛ wɔmpɛ. Kristo som yɛn kwa sɔre o. Yɛkwa ne yɛayɛ deɛ yɛpɛ. Ebi ni hɔ saa. Nyame ekyiri sankɔfo no koraa. So kodi n'akyi na wode wo pɛ ayɛ adwuma. Ɔbɛkyerɛ wo nyansa. Ahanya abosomfie ne yɛbɛbisa ne ɔha yɛn deɛ ɔyɛ yɛn. Ahayo Kristo nkyɛn. Nti yɛba yɛn yɛbɔne a yɛyɛ no ane yɛbɛka. Nyɛ deɛ ɔyɛ ho asɛm na ɛsɛ sɛ wodwene ho. Obi ɔbakwa na wanhumia kana asɛm ankyerɛ me no. Nti nsɛm bi anu aka bɛkɔ n'asom. Onyame ɔmfa nkyɛ wo da sɛ wote bɔnem na wokɔ abisa. Ɛnka abisa na akɔmfoɔ ne adinsifoɔ ne malamfoɔ na ɛyɛ o. But ɛyɛ dɛn na ɛbɛwura Kristosom. Ɛyɛ dɛn na afei deɛ so-called Christians, when you see Christian take him back or him back to his who say Kristo ni afa ne bag e kwa asɔre a na ɔkɔ bisa.
ɔnkɔyɛ hwee wɔ hɔ ɔkɔ bisa na ebinom koraa deɛ wakɔ asɔre no ne atwe honhom a ɔyɛ ne nakɔwura obi mu na ɔno ɔkasa nsɛmamfrɛfoɔ honhom a ɔyɛ obi ne abɛtena obi mu na Satan will reveal the secret sɛ yɛampa deɛ a mepakyɛ mama hwɛ video me de ato so no mepakyɛ so on di afra mepakyɛ video be aba babebe na enim video kro o ka di ase asɛm so mama nka nkyerɛ o papa Francisco Atin o ka di ase asɛm so mama be ka no korɛ video wahwɛ ne be some 1 month ba wonim di esitie me be kyerɛ wo mu mama papa no nyame na di number o be sua ne by force papa no pompo be sua no o di kususu papa ba Francisco Atin afedi Francisco Atin me pa cho sabio omo o preach so se be yo house of power no se be yo me pa cho ma me ye ehun ye di hu adanse o da bia hu se me pa cho menya brogel menya brogel ana me pa cho me nyi YouTube ma di hu sika ba de papa na ye no eni edi hu adanse me se ma bro me ka so fo mama me ncho me se me life no mama movie adwuma na me yo me movie producer ya sofo yem ne bra et me sofo ni nhia o na me pe sofo a oba be ka me ho ana nyame adam na nya papa dum chedua et wo se me wuma na me pe kam ne kire wo enya wo adwe se sofo sabi ya papa no krista ka so wa be ka se nti oboa aya wa so ma be ka se wunya say brother yi me pa cho me ka saman me ka saman die me pa cho me die obinim o aya mas eno Ebeneza wo ye nton kosua tuntum awoda eti ya ka ya na wonim de ye ka obi comment no waka wo na akom me na me koma no ma me kan cho okay mo se ni akoma papa no adeta me pepefo eya mu nkodi alatem samuso nya ala so atesoro ana chief no amati ni fie chief no am kwa we ye nipa wan opa akodi natem omo ntwemo ye ntwemo anya se ye papa no mpenfo abekasa ki seconds for abekasa dabi ki seconds ye humo ma bekasa dabi anamokasa mokase papa no mfiri nyam ne beje dabi Philadelphia lawyers abekasa bae mama yaka o me mpenfo ade atum ba no nche se ya no adwo me ma no ntimi ndwo me dia sofo dia me no mama ya bra eta me se emfo wani ntu sofo susu enyansa emfo wani ntu sofo so osofo ne obe yerade ha do osofo nse abra boda ye mama na bibi kakra hu movie adwuma ana ne ye produce die obinim opam de kosu wato kosu apento wato bi 3000 wato bi da 2012 ne to kosu 3000 wato bi da wunto bi da yo mesiama busani po ma bra baba fam busani pa o ma bra bas abafam da bia meka Samuel Foley why director minimum no buzazo o fa obinim na abon fam obi you go mun say me kwa mun so obinim obeba fam obedi wuska nyina obinim hwe ba bia ska wo no agiska no wadi no atwe no mo mani na ho ye ka mun nim se bia me menya burago me YouTube pa megisko me YouTube pa megisko ye mama ye asofo ne me say owo mpe no wo nti ase etia na hu die sitie owo mpe no nti ase me asofo di me afi na atom ne ma na nyize nyi me ma dwen se me kumi ho ena me kɔ to akasha dia no ode pa no sa dan se okɔ second chance wa ho ba chenti hu me kɔ to akasha me to nkraduru di o people na no ode ne pa no me de fry me antibiotic me se men mawu me so dem papa dum dem tam na papa dum me hu ne ba na me pastor because they are so for them na me ni nya so for
na me hu papa do so wo nyangui me say me si me wo nyangui me oh bra akasa na make no ye ka ho asema bia wo no ge bia wo ye ho o free school aba na onim say eye mouthwash esia yusu ofa kakra ko nyanfo na nkru hospital wu ye me papa me ka jense me tam nyanso eto oyi ma say oyi ba besa o se ma bodama enkasa mama say o se ma bodama me pato me nya blogger. I'm not a blogger. Me YouTube. I'm a disca. Me disca no tom band na me di tap penalty. Because who say enemy bie wadwum. Enemy bie wadwum. Ma enemy bie wadwum. Enemy bie wadwum. Say young sister me pese adi bi beyo bra ujino bra nya me adun bia wanya 50 million da bank who see them o meti fie no abra o meti fie no asofo papa dum wo me si mewu ama obi ka mintie me mewu ama et me my imagine say me patcho me the friend me be twa me sorry serious no ma hudi esitie masa yanya bro obi mamon jeje o media yanya bre kwakwa me patcho me YouTube o me niska me nyape me ni bra bre na me na mo no eti muso bi ka se na makoma kura muso bi ka se tie papa na makoma ja me yakura me se opa che me bo me kume me uma papa no nobody. And then papa do me say menya 20 million to mutum. And the papa do me timisha me de. Woni mama na to ye. Na me papa do. Na me niska. Na me yira ko. Brema skuma hospital ukwa kobisa. Ni ya si akra ya di machine. Tell me say ready 1 hour. Na me niska. Me papa say yen kwayi then tell me nim. Na me papa na me nsa na mfa me nim no. Me papa si yenkoyi akwamese ajaja obias o si yenkoyi no doctor sign udu brema esukuma hospital kasiye no yes sign red pen e also ko sign red pen na me pa cho sa akra okura o mema na wu me papa si sign akra no o musu akra obewu yeyi no obewu na me papa si yenyi no ena yesu moja eni sobolo ena Jimmy ba no ene me ba no fe eya na obi nti ase me be pa cho ye papa no ma be kasa cancel fresh ba me enya me de eno de waka ba me mfa enya se te waka nti mo ho beto me sofu bia beba me se ja so me sofu bia oba ayrade o ja sofu tena fie sorry apart from Philadelphia and Kobe bia no be sound yes wu wu anu ahwe na papa na ma ye jabre ene ye wuska da ban papa no me hu ni nche yo me wuska ba da ban me ye adwuma e koso wawa ka me ko enti na wo mpe no me pa cho mama de ni pesi abranya ize me pa cho ye ya de na se wonti ase a ko anu tum me pa cho ye ko me nyeza do asemba ye so a wo be bon sem de amaye wo di wasemba wo ye sofo na be ke wo be bo wasem ma hu sa ko bi e friend father onim nyansa o gina na wo threat me onim nyansa onim de papa wonde wa ya amaye Philadelphia me yesu ye die ni o de adum ya me ya amaye edoso se ye ko to dwani ma ye srebo fo pa no se o ma papa adom na adom eno so hwanu no ye dede no Philadelphia ye nya bromu nya mu dede no because ye ni bra bre no chale say video no follow me net see story suffer you ukwa sorry a chai apart from Philadelphia nkwa the whole Ghana nkwa sorry bia open kwa dia papa adom chedia de ye hu ye di one dance open fa mo abrobo nte tantantan on be di won scan na o da on pai we 20 minutes down sa o bofo reverend bofo na mania bre na mene na eku on social media so enye sa me creating toko
me papa meni ni yani siada wa opaya po yemfa po 50 minutes yempa fa 50 minutes won to abai phone ku nenti e kasa na ga guy ko ato bia ma dan ko ase wa bra ba nka bu won to bi ma da eti mon kan kire no said in sem hunu na wodi no wa bodam umu ade o ma papa dum woni na stama hunu no sen also su trase hunu also su trase me pa to ya ko ya no bi aka se me kreti menini ya ni siada wono Obinim Ebeneza mo su ne me mawia na ebomo nyame nshira wo mesre minianom Philadelphians we ye futu a me de mam we be ka say hey fi wo enya wo na betu yefo minim menyame na metu fo oti na me se wo betia na wotie untia it is over to you mesre oh my Ghana eyasundwe man ya wiase nyanim men ko mba say ye afi Christopher a ye wo se ke ye bo peace hu dewuro no na afi de insem hunu bi koso sa na ni nia so komra friend say Christian Council Christian Council for atio Christian Council for ehunu won hwe no won kasa ho yet Ghana ama Christian Council for tena ho ema ye boy ma me no mabemfo ye boy papa no mabemfo aseden Kenya nkopon se papa stable na ntwedia abantam na se ke papa stable na ntwedia wuya enke ye ma me ni mi ya na ke papa gambaga eji omo waso ye wono enke kuomu nia mente se president bi aba no akobo papa gambaga so abada obi enkobo na baso His Excellency John Dramani Mahama mesrew ukrom ni papa gambaga oyo ukrom oye notna ono no hunu ye ma minimu abada ye hunu se ma minimu ye bre nto si ebia de ma o ma se nyese papa gambaga si sa bia ne de ma o ma enke ye kunkum sangofo we nia nti mesrew wadawroma waba wo kan wo ba no so hye ye bo sa ye bo no de in fact so when this one me di hu ya me kan class match me kan pre me di hu ya papa so when to me ndi so this was the first thing try you are dibi wo ha unim say what science scientists which is be my yen him I am telling you say eni je bi e be ba wo governance ni mu no wo ba dwene wa won ti ase because ye ma me no mo e di yaw a wo say samri emri a wo so utumi science abi ni mo na omu kom kotodwani mu omu bompa ya ebi kan His Excellency enti mesre asam kra ma divert no ni nia ye ma me no mo bro hwe ye ma me no se no ma bre wo titi atubini His Excellency wo ma me tutubini ye vice na Jane president vice president wo ma me titi utubini me ne wonyini abedi so pie so abe vice president mo san be ni mai wo so ye ma me ni bia asedan Kenya go pon say ye bri mu podie ya benya vice lady it means that this is the history I hear the first time in Ghana abisi abedi vice president aminim se miri bi ba so ye bisa so nya vice ye benya president a won so ye bisia wo your bad time wo hwe na mo san be no mo ma ne nche kura wotumi yi na bi na firi wo na ben we ne san ne ya ahia ni so wotumi san ne ma me mu nya woto ina no hwe video bi na omu no second chance ma me ne bre hwe mo fune na no gunu so omu bo no be yi oto ade ye nto because asofu no mo abọ ma me no so oyebemfo adai san no mo we mu dia ka ho ene o say mo an kasa mo ye mo tena ho a mo ye hwe han man kan ho asem no o de ne ko social media no so a mo de social media no so a mesere mo adofo no mo share video we mame na enkoto yewura His Excellency John Dramani Mahama na omomodina se obesan beli metoto sere wadawroma His Excellency mesrew bomodin se obesan antes which is be na sofu no mu akohwefo a omo so omu hunu nyumapa omu nyumapa 65 years or 67 years woman wa so nchene ho afitini mo from abrem enya dum nyame adawroma maami ene wonya ne ho ayaresa 65 good years wa so nchefitini mo from ada won mani ama ne mani abe mpanifo na adansie we mu hunu nka mesramo ma me no manom no mo hye da mo bochimku na mo medi adansie se bede ma amene because ma amene se wan kan se onwa no puru ma me but mo ye ne ma me mo you people are mo tumi kan tem se mo nya we not a single day mo ni antwa sa anyuma ni bi so
moya away into most mumra dance mo come out with your numbers maame ne mani nia me hyem me ana me hyem mumra mo media dance mfa maame ne ho dance na wodi no na Ghana fo hunu no kura e wo papa na no kase mo wo ka na makase wiase beda ho no mutie mi wiase beda ho ade ni Africa se mo nti se wo hunu wane ne kasa wodi oye ni na de bebo my Ghana mo mesra mo share video no mo me hwe video bi ato aso miso me how me dagin nyina mesra aja me amesifi ni wo Minika no kokra be. aja sha medam me amesifi ni wo Me monika no kokra be. aya simin firi nyame sha medam amen aja papa bi miso ni mama ne nyina ni sana osoro hene ono anyanyim ne enti ana wo ha mesra anka ho Adom mabo na odifo bia ne enti anyame soman me soma wa soma me nyina ne sai me ma me wiase mfo anyintum se nyame anim na na chi nyame bia ni Amele Islam as it for there is no other God but Allah. Christo was osoro ni asase so to me nyina osoro di amano ada me patch so ukwa wa hindi mesra me babu fai aya kai kafe kai momi. amen na se Ghana ya babo ya mame ya papa dum nyina beye ni ya powo ya ja won sha why no benyini wa Ghana ha why no benyini. Amen. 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 Nasa asuru behu me maba Nikaji mwemba na me mobo. nasa wanam wo so Ni echo ono. asase mre ya Boni owo ne kemla ne. Ghana sase so Ghana sikon ne no. me Stephen Adom Charitable Me Stephen Adom Charitable. kamambo wiase nyina huru say Yesu ono ni Kristo no Kula mani bi fe ale aka Yesu leji Kristo. anka sase Ghana Kula Ghana sikon ne. abefa ne ntama pa efra Eko mama papa ni ebu. said the wiase mfo nyina akọ baby for greener pastures no anka wiase fo nyina beba Ghana. Body me fe ya maja se ke ha hileta o mo me fe ba jo fo ke ba Ghana aja ata ma semowa iya ni sane afa. Yamisra. Amen. Yaminkamo. Amen. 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 Epacho. Yo, Papa. When you yeah, Papa. Say ejuma kesi a wo ye. Sonani just a bro nenti ase so. Ye nyina enim said ya ewi ase esia ye campaign ni ade. But there was also ni de ewu mu bie. Eti ekura yensem okura nsem kakra a 50,000 Ghana cedis. I can't you know 500 million. Now or the as a seed or the two as here and the aboa adwuma na wo ye no. Na nyame ye Adom na so duru ahema mu a ne e chen se ye kese no obeye ama e de ahyewrade no anyam. Konsam kase pa. Wakla do me dwane me tua wo uhunta hono mu. Jesus. Wona wonnem. Oh yes. Dia yeba wo ma. Yes. Wona wo se hen. Yes. Oh yes. Anso ni nyina chi no. O samba ya kwanya se ye misa. Oh yes. Eno nti na na ya no dam.